Abusua agito Sampa ene nya asem keto akora almost had ya kanya mu me no ka say press conference the mu den wo ma asem nyina tietie se kokukon wo mo se gazette na sangma jafla court share ya gazette no gazette more practice me say press conference no be yewu na o de yen komu kese ye be ko Sampa na sangma jafla enko fo so akodidi nkomo kaka mi se ekozo mo susu tie enti no yen semre e ma nko tie de sa mo dwan nkofo no eka ye wia e betie sim na ye di ho nkomo enti yen konko tie nsem ni nyina ye ba be yin nyina so ano e de ama wonom osimu yen tinsim Sampa be ye wo dia no sa hihye no fahe ene koso Sampa ha ene koso ana se Asante ene koso sa Asante ne koso a hefo na na ewo ho a wo mo eya dansefo a wo betumi abo wontin se Sampa ebe ye wo dia no nipa so masi ana obentin ena na owo ho a oye ne dance ni se oni obi fa yonko a na enom kire se nipa no eye wura ayonko ena mafa bribia ayonko no timigu emani yeye eno nti mesre Sampa Sampa for dia na enkonwa asem yi a ebepie manhia asem ye minua adama edikan aka men pese mesan kosi su biem ko so mikoka na ayese asem kro no a na me ka ho asem na ekosiesie no afei die ekoye atemo ekowi atemo na atemo no so ankoyie efrise minua adama enetene oye shinolani shinyola busiam enofri abusruko boni nkura osi minua ene adama abusruko so me yetese afia techiwa busia panyin onoa na ebeye den aye nwanwa se enima ba ko abusia nko na ba ko so abusia nko enima de ye nyina fre abusia ba ko esi dan na ba ko fri afia techiwa abusia na ba ko so fri hyenyo le abusia oho ye kan tenchi a sa ne mo we no nyina na ye hwew nyina ene ye hwe ya kan na Bible mo no Nyankopon tifo bi ye frɛ no Isaiah Onyankopon nam no so ehye nkom ewo Isaiah enwoma no tinum efinche wo duo no eko wo se wonue wona wo frɛ bɔne sɛ papa ne papa sɛ bɔne wona wo yesum wode sum ye han no wode han yesum wode nyoronyono ye fremfrem na wode fremfrem so aye nyoronyono wonue wona wo ye wona la ni so anyansafo na wo ye wona ni so ngumufo wonue wona wo bu obonefo bim agi adamude na won fa bi odi bim no bim emma no enti se bi o jaframa din chenchema na o jaframfram ehyi wire dwane no sara nso ena wo hini ebepro na wo hire betu akose tutuo efise wa pa asafo awurade emra aniano nyame anum asɛmni Nyankopon anum asɛmni enye me ena meka nyame asɛm ena eka na Paul eka asɛm bi okorintofo ngoma no sɛ ensɛm a wo Bible mu a ya kyerɛ ato ho no nyinaa ɛyɛ hwɛso ma yɛn a wiase awie yɛ brɛ ato yɛn ɛno nti ade pa titefo no yɛ ya woyɛ nhyira no yɛyɛ saa ade pa no a yɛbɛyɛ nhyira na ade bɔne a wɔyɛ ya nnome ba wɔn so no yɛyɛ saa ade bɔne no nso a nnome ɛna bɛyɛ nkyɛfa ɛno nti onipa bia ni hɔ a ɔboro mmara so ɔman bia mmara ɛhyɛ ɛwɔ hɔ no ɛno ɛne yɛde yɛ adwuma na ɔde yɛ adwuma a ɛde asomdwe ɛba na Asante hene asɛm wei ɛtɔda na wo kasa wo ka kyerɛ wahemfo no sɛ Sampa asɛmi
Muni wo nyina na hye ase enso akire won ayiwa ma wo nyina gyan abɔ so efi sɛ ahye ase bi wo hunu ya wo kan ye no wamfa enti no wo nso amu ya wo ano ehwɛ wo na asɛm bi siye bra Moses okoyi Israel for ewo Egypt na wo de wo kɔ papa bi afra no Kora wone Datan ɛne Abiram wɔn sɔre tia Moses na onyankopɔn ka sɛ ɔbɛsɛe wɔn na Kora ne mma ɛka kyerɛ wɔn papa sɛ ei dada nea woyɛ deɛ ɛmmoa ɛbɛyɛ agya wɔn tu wɔn papa fo papa no tie ti Kora ne mma no deɛ twɛn wɔn ho wɔn ankɔyɛ nea wɔn papa yɛ no bi eti ɔsɛeɛ ba Kora so no ebi anka ne mma no isan sɛ adepɔne a wɔn papa yɛ no wɔn ankɔyɛ bi ɛno nti sɛ wɔtu asante hefo na wɔsi wɔn tie bi ɔno apɛ na ɔbɛyɛ a ɔnyɛ na the days of miracles are not yet over onyankopɔn awawadeɛ ɛto nkae nea ɛto Nebukadnezar wɔkɔ dan wiram no ebi bɛba na ebi bɛba na ɛba mo mo obi asoboɔ Joshua ɔno Mose wu ya Joshua di Israel for no kɔ no baabi Ebusua eti no na say na wo moye press conference no e dia fa network no emise ene wonom endi ne yie enti etomu a obepem no ye behwe ne aka na ensem bi ode tutudwa no na meyi no makoma akonam so yi hu de amamo ma hu so wa sha ase a wo kotu Bible verses e wo honom na sa Bible so say en kan kire mo say di onim papa na wanye na ye bone ma no some nimsa sumasi na so bentina kunyanyen ne de ne sefata na wo so die na wo pese mu de kuntu ase na mase na mu didi tia no Bible say en kan sankire mo ne ma mo ntia sese de onim papa na wanye no eye bone ma no adetina waka bibi na o raise point a waka se menhia era ye se ananum bi meboa no na wo se wo monka bi ma na ade wo che se wo mutu yera fo no se wontie hwe na nanom mo honom no mumu sai nanim Sampa asem nanom mo honom no mumu sai nanim Sampa asem enti ono badwedwe ma odibu wo mo beka wo mo asem nyesa asem no mum na wase wo momra ho ma meka ena ntokona 1900 mu ne yakun ye no aka mo hwe animu no enya ma so enti nsem wo moto wo kan de hudu rather nsem yete ye motungu wumpo sisa modua asem nya ne boko na ye nkofo no ena beka che se ye de nkonko edide se na no aba ye kwampo avo sa anya mo hwekwa mo so ma ye mbibi se mo so me ba sante enti abusia ye nsa nko na ye nkonko tie de o mo kan ye nkonko to so ho no ye ba sa ba be fa ya o de ye nkomra sisi a to ada e Sampa bia na enkrofo no e koche no no mo nkrofo no amabo wo mpa so o mo meye pasapasa e wo Sampa won ena kire no enye sa modua nkrofo na me nwanwa se adeboni bie besi Sampa ha no na mo de hye sa modua nkrofo danu bi ana ya sa modua a otoso mienu one ne mrantie ekọ doma wo kopoa doma hene ewo ejumadi bi sa danu a mrantie na mo han won emo be dinsem wo Sampa no ebinom ba ha betutu atuo ewa ahemfie ni mu ha na wo mo ba ya no tutu atuo no a ena wo mo brechi a wo mo kɔ edwam side no sa nkrofo no di tuo ena koto antemata
ni mita ema epeja ni store shi kura store no ehye ye no ena mo de share na na hye kofi ajaro se nana ena wabo pa me yakohye antemata ni store ye di nana tempa enya agro nanso actually nokre no eded emi ehunu se sanka nana ne yere store ena ya kire nkrofo so omo nkohye no na wahu nyame akwan nyame onte se sebe alatani se ne empanyifo ka no minim se ntia empanyifo bu sa be no de nkrofo no ya kire wo mo ahunu ena omde ko antema ataso ena okohye store akire ya nokora no daadi no ada na mo amma abonten ameka mo mu ya ma no ifiri se eye nim guase enuanom papa bi akana se was it if you get the facts get them right otherwise the facts will get you wrong one way denim wuti kumase minim se wo ye nyame o a wani hunu ba bia enti wuti bi di wani hwe sampa ehunu ne ekoso ope nsemo a asisa pa mu no wo de abraha oba ne ewo mu nyina obehunu na nokre no watimi aka nokre no enti abusua na eno na oguso a woka no na wo san eto aso a wo kire se ensemoni bi koso no wa bra sa modua ko doma na okokodi ne djuma ena nana jaflan kofo ba esi akire na wo mo betisi mo beye ayakayaka de wonom na kanipa no mo targeting ne se mo kwa kopira no anase mo kwa kwhye ne store no amasa ekodane kokoti omo ache omo numegu ase yate afi so si yura ewo munim so yenyame o ya de koso sampa honum nyina wo hu enti no ewo mra honum no ama mehwe de koso ewo honum so yate waka semi so ha se konwa tuntum ho asem ne dika aka eno mo sade beto so se yura aka e de atodwa se gazetting entumi nyi obi hene na konwa tuntum ko anyi obi hene gazette be obi hene enra ye live kakra bi ewo menhia na mene kotobija akosa edi nkomo no mekofa asase betumu esanse ya asemu asampafo samudwan kofo tai kapa sa konwa tuntum no ene ni ho na obi otie konwa so ye konwa tuntum enti ma mebusa na se konwa tuntum ni obi ho no mo a odi hene ma ne ye ana anase konwa tuntum ni wo ho no mo ontumi ni hene ana ena ono so di nchiremu bi ema yen na enchiremu ya menya yen se sabie buru sabie son akonwa se ya bo akonwa di ama obi fansen pakon wo maada ebi akonwa no obi metena so da na ye kache ye bane se ya bo akonwa mani personal se na so benten a enti se ni paron tu me ye hena na ana akonwa tuntum no eyi obi na betena so wu ye na ni din abeka me de gina akonwa no enti se nana jafla ba na samodwan kofu akwa wie nkonwa ni nyina de afiri honom so mama sampa man hene na sangba jafla enya asesu nkonwa tuntum no a obetumi adi hene no honom chese ono so betumi ya betumi ahase won so na odni din na ahase na chire sebi okwa edna konwa no so apunu ele ya konwa tuntum simple enti onano bu honom a omo na the first omo na di kan a omo ni konwa tuntum wo eti sa konwa tuntum ni ntina mudim ka wa ko wi a mudim ka de kono a
na no nkomo edi ye no ma ye tiase se jase hene ne fi isa mudua nkrofo mu enti asem ne ba ye no mo ka na odi mirika di safo no ekọ loki ne ma no so sa ne ma nyina di fi nkonwa ne nyina di fi dan ni mu a wo de koye enti wo wi nkonwa na wo de ko de kan kwampo no wo wi nkonwa no ade na mo ye kan fa ma na mama ne ma ne kwa so metan no no ne hene na ko wi nkonwa ko tan ba bia chesa wo ye hene enchesa wo ye hene ntumi ne hene na ma ne nye yie enti nkonwa na wo wi an de ye tumi kwampo punu akonwa obi ti hanom sei na akonwa na ote so no kwampo no etumi bi anim etumi pa akonwa foforo bodin punu di sha nan se nkonwa tuntum di gina ma nipa kro no a ote akonwa no so no enti wana no bebrebe o mete akonwa so mete so hunu o mu ha nkonwa bi ani o mu achi sunsun bi ani mfa ma wo mo nkonwa no to won no so nam na nkonwa na yi na ma ene wo gu ne ho ani mu ase ene wo nam social media so no wo jimi ne ho ene wo gu ne ho ani mu ase ene wo ye de ope bia o social media no so enti yese ko atia asati atom ene wo twom tan do mo hwe no mo sabeka do mo party so me hu no mo busa so no anu yi so beba yenkoi nyesa nkunku tie de ko so ho no yo nananom abusiadom atiefo ne ahwefo lanka enese mekasa biem cause some no mpanyimfo yi aka ni nyina omaka ni nyina na kakra bi na me bete ho menem se mpanyimfo ne atiefo eni papa bi a ye frɛ no oboy siki oya asantene pio Kumawood movie stars yibia nyamina mikashe na no ni openyine ka say hey munyai asante enokre asante enokre asante chinokre asante ani agi kuntompo eno ena ene yewoyi ebiem yefra bi akwes ono nso saa na oka no ose si nyawo asantema mo nyene no ne yede katase shefra kadam azan ene yede titio nti obenyina oba ba ye panyine no na azan ahye ne ma nti ohu adifita wasi yetuntum kwa obefa so adefende abone chido mo obi awo ne se adifita no ye tuntum no obeye nti ne ekosi abusiafo ma ne nye obi bia nwanwa esa se so ne banya ya de titi obo eno de anyini ya se ne ye de akire no esua ne odi kan enantie enti nsemu a opanyira ya frɛ no agikum ekikai enya me nwanwa ade ne mpoati na ekikai ose odi tataba na datama me no kura hono so na wo tataba mpanyimfo se ponko papa enne yeti wei amanyoko bi mpanyimfo a ewo ye manten ne Ghana ha eta frɛfrɛ yen epa acho amanyoko be ya MPP mpanyimfo se omo frɛ yen epa acho ne nyina ne se na omo ne moda se Sampa nsɛm no sei na tie se omo hu ya nkapanya omde ma asante nyene ne Emmanuel Ankama ma omo hye amanyoko ye ti sabi edin se ho frani masem ewo Sampa ha ma adofo kwa oyeyem adofo tin pintin kwa adofo sui ebi mu frem ena sabi ebi mu adidam senanka omo nem sesa ena sansem etia nka nyade ombe soso asante hene yanka maso nti omo pa chaw se nyame ya dom na Ghanafo ewo omo mobo esa ma omo abanya so omo mra bie mu a sanse mhuna yi omo soso na mpanyemfo se ade no si fom no wa mame me nso mo enso awansa eno na abeyi bia mame mpanyemfo se ne wo aka ne da no esuro so TMPP yesumo assign ne modi ye 2023 2024 minim agene mbuatin sa abra no Ghana ha na
enya me nwanwa saa bra no nana odi fraka down kwa so ebu odike agina manyoku no office sika bi ewa manyoku no saa papa ye enu na chi NDC ba abam odi ne ntuma kobo omodia no no onim se na funa odi nam no ombe won ne mobo apebe bia manahye eno nso NDC fo ho se da bi ne pa katase hye dream kankan proye adware na de ne tro omone no entime momo emobra nti omanfie no na mom wahwehwe mu a ye ne de mpanyimfo se no ma won takra se ene tubom kyereme wadamfo na menkyerɛ osoban ti watime de ne ntuma akobo ankama dia no nti na ne onam radio station to radio station, TV station to TV station esanse omo ye ntafo won soban ese enti ne agenim eye no asanteman mu no se unnimu a saa na ankama nso eye no Sampa na bibia wone mre saa nso na bibia nso ewo na wiye enti MPP for ne amode ya famo no 2023-2024 bibia no a betimi asadi ya dihia efrem no nkwa abrayin biem na agenim boate ye beda ase ene uwani a otimide hono ni odi bone ewo Sampa uwani a otimide hono ni ofre obi se mumra na mummechi obi mfasikan enkoto ne menemi ye danase oba antema nkeye na Sampa fo ne nananom se memmesawo utimi ya saa de abisiafo mi nkai mu yawo me ofa Pascal agenem boaten wan na ku no e besro boaye me ye hunu ne pakro wan na ku me ofa Pascal sa modua ebiem menua asa wan na ku no menua alaji mama na na twafo fie wan na time ko okọ boni tuo eku no na adofo a adidem adofo a aprapra adofo a yahwere adabade no omo nso wan na yeye agene mboaten aka Jataba yesro Sampa manse boayen mayen hunu saafo yi na twesere mi no edaja so a yenni baako bo enya baako abusiafo ene nananom no krede ya sede me ofane ka no kre ye ka kirewa ya etise ebunu aduro sede o ka no ene Asante ahemfo bebre efre yen Asante ahemfo ne bebre efre yen etwe won ho efri kontomposem frakadam niama ekoso menhia ene o mo fra yen we fra se me de metrofo o manfa we se me skana e baaye no manfa me nsan kabi metwe me ho frem ene se Asante nyene Emmanuel Ankama ne ejenim boaten wonimu a ne ekoso no na bisa ho Asante de bi oka I have 66 paramounts sa 66 paramounts no why na asore abaya ne ajenim boaten enyi obi aye bi sa yimfu 66 no why na asore abeka nsem Asante ne ekadi obi asore eno ono wase adofonia tiefonia hwefo evu senka 66 paramounts sei odi no kra ko munya ba sore abotidom adi wachi enti se wonni mu a ne ekoso no nanano ye de yenim se pa me nkuma ebeje fa wodi ma ye no ye wo Ghana ba ko pe Asante fo e kasa Asante yo mai Asante yo mai ye ne wo achine na mom sa Asante mai no Sampa yenka ho sa shiana Asante mai wono Sampa mai ye kanipi ye yenka ho na mom ye ka Ghana ho ye Ghana ase Ghana brani Ghana nhihye ene ye didituma ewo Ghana brani Ghana nhihye nso e kire se ohine bia ana kro bia ewo na si ahini enti se akonya bito
ewo kuro bi so a kromo asia hene e de wasisi hene se asem eba ho a regional house e was a region no ho ne de ko nti yen Ghana mra asem ye hye nti ye besere se omo kan nkura ehya Asante ma ya ase na esra mo ma mo ho musuo enkopo Sampadin esan se yen ye nafanafo ye firi kakala ena fantrani papa bia o Sampa Ghana ha na si efiri kakala ena kakala no e wo Cote d'Ivoire na mo bia wonnim nenim bia enno e wo amanyosem abakosem mo ena beka se ompene mo be mfiri Cote d'Ivoire e medi Sampa kunya onem se saa nipa no nenim die e wo abakosem mo e mo ye ha nananom ni atiefo yase abai etayankama mitwi ho a menti ase nokre ena nipa mpe ana asedan Sampa kodua kakrakai nipa bese aduasa apima aduasa nsia ena wo Sampa kodua mo a police fo ne a soldier fo ba akoma wan fie ena etimi koyi atu mako nwotwe wan fie ne etimi yi tu abuba oha nwotwe ni adwukron efri tisa ankama fie enti nipa bi sei no Asante yiri kire se yenya ono mane nko na mia ye bowra mi dem ya hu sika mampo wo ho no ye mfa mi mom ne nko gira mra no ana menti ase nananum abusiafo mpanyimfo ahwefo menti ase mo nkire mase ana asa na Ghana mra ne kire ana Asante man mra nku na Ghana mra nku se sa na tia o nkire ana onu ene ye Ghana mra ni onu beka ene wo se Ghana mra shebedem Ghana etemu adwuma no emfanye adwuma na yanti ase o mechirechire mo na sabi ye nni na tem nananom antiti yensa nananom titi yense yen ka nokre ena kwa yemfa so ka enti ye bisa ye nni na tem asem eni ye chirichiri abisiafo ene asantefo age social media fa no mo di atem Sampafo nananom manimu amo famfeme omo afifi omo krom poto anhiafo nananom nokre Sampa yana nananom ba ha kwia ena na omo ye eno so eno ndi atete yen nananom kire yen se ansa na yen sa beko ya no yen sam ye nem fifiri ansa na yen sa akoya no eti tembia Sampafo eya dwumaden yenim dwem ye sabe ni nananom ankyere yen ene se ye di adwen beko akwagyina baabi apu obi afaso nananom ankyere yen se yemfa ya adwen ena ne semra mobile phone enton mobi engine sika eno de nananom ankyere yen ntoba Sampa fantrani papa bia ni wa onim sa bia ne ye na mom yani mom ti bia sa ni ama no enti uko mo kromo a sa eno mo ye no ebiem esere sa ntiti na nananom de ma ye no Sampa ni bia ni wa ne ho aba samua efa katase she proye dream kankan hoda ebinsi Ghana hada ebinsi o my fofo bin so da na mom yenem abusia ko e wo Ghana ha omo hine ho aba asem e wo baabi ye kan no social media so Sampa dwen enye frakatam enju obisika enkodi se de oboy sikika no se Asante empe nokre yen ye de nananom de nokre ena twa ya froma etiti yen ti ye de ye de nokre chi 24/7 empo ubekuye na ye be ka nokre ama wakuye nananom makani se ewie no papa no a ye frɛ no ade ne buatin e kan se bebi na nyansani bia otie ya no ode ne nsɛm no ego nsɛnye ne a
obehuno ne ntia papa no yesa osum nafo na ye de yenim se nyame o ata soro ne Sampa nsase bedi asem ama yen na ye nkwati no kreda enkodi kontompo achi obi ka se an ye comment ya ekotuatua sika absiafo fantra ni bia ne wa ye tete ne se on tua bribe katasehye anase sumasigwa onye bida na mom ye yenim akwa bia ye fra na busirbo rebi ono abekan se Asante nyine e de omo hye atapanyine ase enti sumasigwa omkodi ye no ono adi betudwa na ye ka kira Asante fo so omo nto omo yine ne fo na abusia ya etise abusuma kotre ene omo dine omo hye ase omo so omo nanade afo atechiwa anso ho omo so odi aka ewi ekire omo ko suma so omo tie se omo nanakora bi suma no ware na ye frɛ no sosa enti ekire no omo so omo ye sosa asefo eno na ntintam yesan kopie menshi ase ye ko siesi azem na omo ne Asantefo akoye kanana omo sisi ade omo nana edi jeli kosa ya fira afo atechiwa ya ko aka ya ko sosa ena de jeli kosa abusia wi eni abusuma kotre omo po agi abusuma kotre na dwumadie ena omode sa brebia yetime sisa yedin na me enya me nwanwa se ekiri ombeka se omo ye asonafo a omo de Asantefo akonwa de bi ena a omo firi amakom kakra ebuboko na ebeba sonso nanom samne doso na mabrobro so bi enti bebi ayedro no nanom se nka yempoto kakra na sadia meka no nokre ya ka nokre chewa obeka se odi watem medikan aka na nanom kire yen kwa yemfa so nka nokre enti obi a otimidi yatem omo afifiafin ahiafo no sabe one agene buatin de nananom se menka nkire mo se yen ye de nananom ekire nyansa kwa yemfa so nka nokre na mom nananom a kire ye timie kwa ya fa so edi atem enti ye ni atem na mom ye ka nokre no nso a ebewo esanse ompe nokre nananom bebi amadro no mepoto kakra nananom atena che serebe ya ne onti kasa ya ye ka yi ono nso eba profomo a obete na wete asem nasem. Press conference by Nananom and the good people of Sampa addressing falsehood, misinformation, and external interference in Sampa Chieftaincy affairs. The people of Sampa have watched with growing concern the reckless commentary, deliberate misinformation, and persistent attempts by certain individuals and external actors to interfere in the internal affairs of the Sampa traditional area and distort truth surrounding the Sampa Chieftaincy matter. It has become necessary to respond firmly and unequivocally to recent comments attributed to Nana Osei Tutu II and the repeated media outbursts of Mr. Ajeni Boatin, popularly known as Jataba. Let it be stated clearly from the outset, Sampa is not the property of any individual, throne, kingdom, or external authority. No person, regardless of status, influence, or historical prestige, has the right to claim authority over Sampa or dictate the affairs of the Nafana people. Sampa was not conquered, inherited, gifted, purchased, leased, or surrendered to any external authority. Our identity, history, customs, and traditions are not subject to endorsement
from outsiders. The people of Sampa know who they are, where they come from, and the customs and traditions that govern their affairs. We require no external validation of our existence, legitimacy, culture, or identity. Any attempt to project supremacy over Sampa or rewrite our history is both unacceptable and profoundly disrespectful. The chieftaincy matter and political narratives. Equally troubling are the continuous attempts by Jataba to mislead the public through sensational allegations, political propaganda, and reckless commentary concerning the Sampa chieftaincy dispute. The facts are straightforward. The Sampa chieftaincy dispute did not begin under the current government. It predates the present administration and has existed through several governments over many years. It is therefore intellectually dishonest and politically opportunistic to blame President John Dramani Mahama, the Bono Regional Minister, the District Chief Executive, or any current government official for a dispute that long preceded their assumption of office. The obvious question remains, where was Jataba in 2023 and 2024 when this same dispute was unfolding? Who occupied political office at that time? Why was there no comparable outreach, daily media campaign, or attempt to hold those then in authority accountable? The answer is obvious. Selective outreach is not principle. It is politics. One cannot remain silent when it is convenient and suddenly discover a voice when circumstances favor a preferred narrative. That is not advocacy. That is opportunity. The people of Sampa reject such hypocrisy. Who determines the chief of Sampa? More importantly, Jataba, an outsider, continues to speak with remarkable confidence on matters he appears to understand very little about. He has appointed himself investigator, prosecutor, judge, jury, kingmaker, historian, and spokesperson on a matter rooted in the customs and traditions of the Nafana people. No radio station determines who becomes the chief of Sampa. No politician determines who becomes the chief of Sampa. No social media campaign determines who becomes the chief of Sampa. No commentator determines who becomes the chief of Sampa. The occupant of the Sampa stool is determined through customs, traditions, and lawful institutions of the Nafana people. The authority belongs to Sampa and Sampa alone. I mean Sampa alone. Leadership in Sampa is neither manufactured through private arrangements nor conferred through external endorsement. It is determined through the accepted customs, traditions, and established institutions of the Nafana people. Okuji Amaya Osamobia II underwent the accepted customary processes of the Nafana people and was duly installed in accordance with the traditions, customs, and established practices of Sampa. His installment was conducted in conformity with the recognized customary procedures governing the selection and installation of a chief within the Sampa traditional area. Nananom and the good people of Sampa will not sit idly by while unscrupulous and opportunistic individuals like Jataba, external to our traditional processes and institutions, seek to undermine the integrity of our customs by casually and arbitrarily describing a legitimately installed chief as an imposter or denying his status as a chief. If the legitimacy of a chief who has duly gone through the accepted customs, traditions, and established processes of Sampa is being questioned by outsiders, then equally legitimate questions must be asked regarding the basis upon which Emmanuel Ankama
aka Amakom GZ, and those supporting him seek recognition, particularly where such recognition appears to derive from influences and authorities outside the customs, traditions, and established institutions of the Nafana people. We further state that the persistent public references and descriptions directed at Okuji Amaya Osamodia II are viewed by the people of Sampa as disrespectful, provocative, and unacceptable. Mutual respect cannot be demanded from others while being denied to them. Allegations without evidence. Even more disturbing are the repeated attempts to associate Okuji Amaya Osamodia II and revered individuals of Sampa with criminal conduct and violence without presenting a shred of verifiable evidence. Let the public be reminded that throughout the years, no credible evidence has been presented to establish that Okuji Amaya Osamodia II, Nana Trafoyine, Nana Kronti or Alhaji Brahma Musi have engaged in violence, criminal conduct, or any unlawful enterprise. Can the same be said of Emmanuel Ankama? I will take it again. Let the public be reminded that throughout the years, no credible evidence has been presented to establish that Okuji Amaya Osamodia II, Nana Trafoyine, Nana Kronti or Alhaji Brahma Musi have engaged in violence, criminal conduct, or any unlawful enterprise. Can the same be said of Emmanuel Ankama, whose interests Nana Osei Tutu II and Databa are vigorously pursuing? Nana Osei Tutu and Databa must understand that allegations are not evidence, rumors are not facts, propaganda is not proof, and radio commentary is certainly not a court of law. Reckless accusations repeated endlessly do not transform themselves into truth. If Databa possesses credible, verifiable, and admissible evidence against any of these respected individuals, it should immediately submit such evidence to the appropriate investigative and judicial authorities for action. That is how serious allegations are handled in a civilized society, not through inflammatory rhetoric, sensational media outbursts, character assassination, and trial by radio. However, if no such evidence exists and none has been presented thus far, then the relentless campaign of misinformation, reckless accusations, and deliberate attempts to tarnish reputations must cease now. The people of Sampa will not allow unfounded allegations, personal vendettas, and political theatrics to poison public discourse, mislead the public, or undermine confidence in respected traditional authorities and the current government. The time has come for facts to prevail over fabrication, evidence over speculation, and truth over propaganda. Databa must either produce the proof he claims to possess or stop using the airwaves as a platform for baseless accusations and calculated character attacks. The position of the people of Sampa. We vehemently reject the absurd suggestion that the position of the people of Sampa is the product of political influence. If politics is truly responsible for the support enjoyed by Okuji Amaya Osamodia II, then which government stood with him and the people of Sampa throughout 2023 and 2024? The truth is simple. The position of Sampa has never been based on politics. It is rooted in conviction, custom, tradition, and the collective will of the people. And that position has never changed. For the avoidance of doubt, the people of Sampa continue to recognize Okuji Amaya Osamodia II as the legitimate
traditional leader of Sampa. A call for restraint and respect. We therefore call on Nana Osetutu II to refrain from further interference in matters that properly belong to the people of Sampa, and to resist the temptation to make pronouncements that unnecessarily inflame tensions and deepen divisions. History judges great leaders not by the extent of their influence, but by the wisdom with which they wield it. Influence without respect breeds resentment, and interference without legitimacy breeds rejection. We likewise call on Ajene Buatin alias Jataba to immediately cease the dissemination of concocted stories, disinformation, misinformation, unsubstantiated allegation, and inflammatory commentary regarding the Sampa Chieftaincy matter. Enough of the propaganda, enough of the distortions, enough of the political theatrics, enough of the attempts to impose external opinions on an internal customary matter. Conclusion. The people of Sampa have exercised extraordinary patience and restraint in the face of repeated provocation. That restraint must never be mistaken for weakness, ignorance, or surrender. We remain united, resolute, and unwavering in defending our customs, traditions, dignity, identity, institutions, and the right to determine our own affairs. We shall continue to resist every attempt to distort, politicize, undermine, or delegitimize them. Let truth prevail over falsehood. Let evidence prevail over propaganda. Let due process prevail over prejudice. Let custom prevail over interference. Let justice prevail over manipulation. And let the customs, traditions, and autonomy of the people of Sampa be respected by all, including Asante, Asantemai, and Jataba. Enough is enough. Nananom ni adofo mpanyimfo ni ahwefo ni atifo. Mede mekasa beba na wiye. Mede nananom ase, mede Sampa man ase, mede ahwefo ni atifo nyina ase. Se mode mobre efem yen, efa sensem bi a ekoso. Menim se efre na ekroyi, Asante hini, Asantemai, Jataba. Ebe jai sabi. Nsem huna yakeka egu Sampa fo okuje aman nananom ne Sampa adihye so. Meda mo nyina amase Nyankopon onka ye nyina ye ho.
Hello. Hello. One casa was a construction site. One casa was a construction we abusia entina mamolenge ene ne nkofons mom de to dwa ne bi ne ekoya ye kohwe ye no ni nyina eye na naje ni boaten jata banse mo de beto dwa enrada ya wo kache aban ne se de eniema esi ekọ no eji ne ho slepeji ne ho pataku esan se NDC fo ya tai Sampa fo chief so maban na aba bono regional minister na so NDC no na ye judge ay lawyer ni de ma or bono regional so chiefs ni nyina nti se de tie bia an appointment na oye no wa anye ne yie eno no ho asem no kokan ya wo kire se na no omo de asem ne ba kotokofi ma yeru abu asem no omo koduru ye no na kofi so na ba ko omo hwenyankopon anim akuma kwala no ba ko so de ne to abobo yem kokokun no police station ho na asem ni si ye ya nte ho nka bia fi se bono regional minister na da omo nyina no nti do beka no na police command no ehwedi akire ena ono kire se de ekoso no enye airtime na echese yimi hu se de misin kansam ne fanfa esan se mo na mutabira asam ne de baaye mo kasa mu no ma ye hunu ye se enya de a asante your mind no yesi ye ka no mo beka ho bi ne aka ho bi chane ye ka yenyi Sampa fafim na mo ye na fanafo ya mo fi Cote d'Ivoire ena mo so fi na nkom Cote d'Ivoire obi a ote asante so se si bia no yesi migration obi fi ba bi no kwotena ba bi sebi ye infrastructure ase ne pie kronani obi afiri ba bi no kwotena ba bi na ba bi npa kofi ye kwotena ba bi atwa to otena no ho na npa ko no ofiri ye nka ye nchisi afiri ba bi biem eto obi tia na otresi ni router was me free ha ko tena ha na be pi hanom de wo tena ya wo ka wo sisi abepem ne no wo free ho ko ba bi abiem e de ya chichiri bibia ye nkrata ma bibia si entisa tetena na nkonko ne nsase da ba bia na ye kwa ba bedu bia o se meduru ha we abedu bia se meduru hanom obi se emenie mekọ meni mo se na se memu no na o de to di no atena honom na o hwani kuro se de nkronkro bebiri okohu achi no kwotena se o se achi na se o ti achi na se ho ye de ato no ne ade enne ne nyina ye atoto nkro ne nyina di awie ba bi obi atu kwotena bia okwotena ho awie etu Cote d'Ivoire na wo ka se ofi on ma ba ye no obasa Cote d'Ivoire ho ana o ye na fa na ni wo ba na ado ho bedom so kotoko hene otumfo poiku ware na giemo ema mba bi tena ye wo wie no opagya akonwa no e de ko oman hena konwa wo fi Cote d'Ivoire ba ye no na wasase okrum ha wo fi Cote d'Ivoire na ba betra ha no ho anyanse na abehye ye ho na ma ba bi tena ye ahemfo abakọ munkonwa na motiso no konwa tuntum no ma wia no jase hina ka mo ma wia nkonwa no je fi Sampa ahemfio no mo ma wia se hina wo mo di boost mo se mo na mo nkonwa tuntum no ejo nkonwa tuntum no nya hene na ensi hene wo honom asan konwa no mo di boost mo no mo ye de na mo nya asan konwa no mo ye dan na mo nya asan konwa tuntum no no honom edin da so nana kofi sunomo ene mpanifo kokoye nyina no o he no mu swanye e he no mu kosom mo pa hwe videos mo pictures amba to ye mo pa hu se pictures awodo na nanom ye kwa himfie be ehu se o hini bia ni pa kodan ni bia picture bo himfie ho mo ba ye amba to enom no why picture na bo honom mo na be na mu se ni picture bo honom wa che se watene ho etisu so ampa mpasam kire se mo me hu se na kofi suno eni sante hina to nchia ya foto ni ba himfie ho mo me hu se kotoko hene otumfo poku wa otumfo setu otumfo ya omo ba ko nyina mo me hu so mo pictures e work fie honom a wo ma twa foto ya horo da fie honom da mo hu se o ma tena ba manhia aba media hodo aba programs hodo hanom da ye page no ye hu hwekon pa ye page Sampa no ye hu videos
moko archives no ma hu sia twetwe gu onom niema ekoso nyina di adanse historians ahodo na omunyina babeka obi e ka de mamo mo akasa mo so mo tabira sam de kobuno rejas of chiefs mo transe kan ye judicial committee na transe e kan asem no e ma mo hu se enye no kwa yebumufo mo pagya asem ba kotokofiem ne eho no a yeranyan kan mo tutun krane o hwede ma committee transe ne so ba ma obi a chi na busua dua no obi a che ase ma ye kan nyina di firi ho Moriye ansoha tibon koso bi di mo chi wo mo ehihye ase shemukutupa ma asem no so de kokoto mukoduru honom no mukoka asem no koto hwe kan ye yesesam ajagefo nyina sebe ya asem no ebenya atentinti emu ajagefo nyina yesesan ye twa kwan twa dum ha afeduru ba bi no wono no na echema nso no ma onsi ho no otu obi no aba ne lawyer ni na ne lawyer nko na asem no kobo ne bo contempt ahodo a chemo afi court by no se som na mo je forms no na mo fa nko man domahene na Buno Regional House of Chief Registrar ne gazette na Nasangma Jafla so o maye part of Buno Regional House of Chiefs no wo so onye court sa fra asem no e no se na yefa enkrata enkotare wo mo notice board and ye call institutions ahodo ho nyina assembly regional police district assembly sinimu baby omo crumple house no crumple ye fa bi nkotai wo mo honom hospitals regional police court down ho baby so wo so wo hu ya na se ne sankan dia about efimfa mba ho no bete wo kwa house wo mo du kwa no kan notice board no be hu se na ekọ enu so sa hwebuada hwetere sam wanye ansa na court sabatansi ahye say compulsory CD forms ne fa nkoma national no mo gazette no eno mo gazette no court shama ye gazette ni wiamba ka che say gazette na ye no mo practice gazette ya mi hu mo bo ama number code to bible code e dia aba che yira na mo ni bible code si na ye mo mpom si ni bible code bu ye ni abrofo be kontokwa hwetwedie edi wo so nkunim ye chi ye hene e de no call Seychelles court na abrofo nchen Uni Bible sin ye. Uti Cote d'Ivoire no na bro ni be na nim no Cote d'Ivoire ho. Ye ni abrofo te hu krata akese ehu Bible mo abrofo ye hanom de Bible di kan ba ye ema ye di gold ni chocolate di nsesa. Uni Bible mo sin ye. Na minyiwe nyina ekoso no ye ka mo so ma ye nka. Obi wo honom abusua panyin ni kompo na amamene amane kwan so. Ye hwe. Na do ma hene wo ba no bibusa. Se hwan na do ba ye. Hwan na gina wachi. Abusuya panyin amamanya amane kwan so yanka no kwanche danfo yense danfo agro amamanya amane kwan so abusuya panyin ohima ni wono abusuya panyin beka hu bi no asonsa de waba sa ne ye no abusuya panyin e beka hu bi no asonsa no adom de waba tizu so ampa so no do ma hene oba no abusuya panyin anyiwachi abusuya panyin no da na Nasangma Jafla fie na se na fa na fo fie honom no woda yi Sampa abusuya panyin no ana me babia be jas me jas ma de shebi de anim san kan ne chidom bi dia me se ne ba ene de kamati ase sa a champion bi dia me se ha bi ohene ba na se pa se jas hina no hwa himfie wo hwa himfie esa fo ahene oh debi ya ono baba be so ohene kro na ase kro ye wo dia wa baba ye jas hina aba ye mu apanima na ka be ye sa eti kwa fa so wo wi aye no enkodwa dan no enye so na ewu na abeka wo ho eni mu fie na si wonom na owu ye e na abeka mu ho ye ka asem mu wi aye mu fa akire e ko ye na mu ko wi ankodwa no mu fa akire ko ye na mu ko wi ankodwa no abusuan ye konko tie de na ageni mbo aten jataba ensem bi oditu dwanra wo bia Ghana heka wo bia eka se de mo ye no enye na munyai ye ko tie jataba mra isi aban time papa yeni wa amanyofo ene NDC aban di omo ho frafra especially Sampa Traditional Council Sampa man eya Asante man yana na opokuware ene bo Sampa man hene enti se Sampa ahenye
ato na so ma ba bepere omo nyina ba asanteman wura anim aba abeka o masem ama yehunu se Nana Samba Jafra ono na wo so obi hene no wa ba besai oba na sa amodua ne o maame ka ho esu e ka asem ni wie no ohene nim die mu ne committee na hu se odidi enye ye ne wo se odie ene ya ma no edi wa besai ya gazette no afo ko mi kuro mu kura na regional minister Timika kire ne se e ho ne sieve all because almost wa besai kura na Omekabro Regional House of Chiefs. And I'll say, the ancestral roots, Santamai, near Nananom Aye, and all to us. Where won't he NDC are buying airtime, Papa Yemi? O Komi Kuroma, Regional Minister Timika Chen, say, hold me safe, Mano. Na Obia on the imposter, or no Mabono Obama Napo. Enti ne pese ebuzane se NDC aban asanteman na motan anase mumumda if it's a Ghana constitution na can play se ni aya gazette no ene wo se aban ne ta na chi na mo we di aban na kwa akotai ni a oye imposter na chi ene ni pakum awo se mo won kwa ne se Nana Kofi Suno ni nana baako a oye the Sampa traditional council member Omo ba menshia kodu ya mwachi na kuku no Alhaji Abdullahi omo ba menshia omo kokodru ye BBC ye okotro na no asem police station na police fo animo na etutuafo a omo wo sa modua enchen abechi no ato abobo ye no makotwality enema ekoso no ni epesa ndi si aban ye de adesrede eto mampanyi ma anim ti ase ne se we ebusuya enti nana jeni mbo atinja tabane ekote ne nka no kura nipa mpa okoka ye ho press conference ne abusi nkonwa na ye to bi mane no na nso so akomfotwe ne ye worodo de dia ne diba de ya kana no ane wom otwumu ne betene ye pe no ane wom enti wodo so ebeba se de tie bia so no contempt na e wo court no court be hwa aka 27 fo ye be ko Kumasi High Court nya kwa hwa asem na contempt ahodo no achemo ne ahwe ne aka enti no nsema mukika ya na masha asia mi yin makuma ko edechire mo no me ba ha waka bibi sa asantefo bi se central se de ntro na tete yi o se asantefo sinitwafo bi na wo sinitwa o me sinitwafo ye omuti sinitwam twasini eti omo ka bibi bia video bi na clip bi obi omu yi bi no makika nsem bi na wo dia tuma se ati sa o asante ya aman na sa aman no mutimu bi Sampa aya kotoko hene dia enti sa asante twantwro so omo nka no kuro so omo ye de yo ye pe na ye ne ya ne ye dia na man hodo mpanyimfo mpo e recognize asante je asante tum edo asante je asante afode emma asante etra so kwa man hodo wiase nyina ehwe asante ahwa Sampa ansa anye kotoko hene famu die yanom tibon kosofo we mo na woni hanom antidi ai mo nkofo bu no fobia wodo abrochire ye hia wo mo a ofiri hene fa wosi Ashanti obi bia na wodo ma owobuno mantem onom de won ta Asante achi ye wo akwantuo mo abro ni bebusa no kope konya bi obebi okope bebu a ebusa so ofiri obebo Asante di na nyamikopon chain pakroka obi bia na wo hono mo wakasa ti Asante na won fo de ekososo no otan Asante na obekọ embassy bi obekọ broni bi adwumu owo brochire bedi Asante di bepepose ape bebe charge ne ho edi ahwahwa ne ho no mo abrotan Asante no yakopon ni sani pakro ni yakopon ni pakro ni won ka ko divoa ennema me yahu won ka ko divoa sampani bia won tana na sangmaja flechi o wakontuo mu a odi Asante hwahwa ne ho no yakopon hwe sai ni pa no ni bedi Asante afa MPP for ye ba mo so animu yamba yi mo ho anu onsam na o maka ne ho Mamolenge say MPP for say wo mo nu omo ho na asem no a yewra kan no omo ni yewra nya adwene
it's all be part sample for a chow, some of you call for a chow. Sa I tron as antifu adie no. Sa asem wo meyi ho ano. Omo ndi si for do mo de namfa, edi nsem hunu. Mo so mo de na eba no ayate. Eti samako kan we ja kire wo mo de ayate. According to omo no, yate yaje atum. Kopem se moyi ho ano me yehu se yampa na se yampa no. Wo mo se MPP for say na anu ano mo tana na sangwaja flachi no. Wo mo ye mistake, wo mo boa. Wo mo pa samodwa ne nkofo achew. Wo pa samodwa ne nkofo achew. Wo mo pa samodwa ne nkofo achew. Adayi ade na Yero Asante hene kan na nye no kore. Na ye ya trofo eno mbedi yachi. Afi no mumu na hunu no kore no. Sa NPP fo enimonimu ye omeyi wo mo ho ano. Enimonimu ya bebi kro mo koka asem no amamre na mane kwan so bebi kro MPP fo do manyo asem ne ba mu betra mu tieye enkorese esi ye na MPP timbi ebe hu de ekoso no abusia kro mbo nkro de che MPP fo mu hu ba bia ayo se de ade ne to no mefa ntomaye bebi kro de to ye anebe ye ya fa nto no no MPP fo metam to yi mfa maye sa no mo ka ometam no mo fantu yi emfa mayen edi na ekoso yi just a time kwa da be na Sampa to betwa na sangwaja flo so onwu say the era kan no so be kwa gofo ni kuro onwu na nwu kira kuro da ho de twen no o se na no nana sangwaja fla so ma obi ne nkofo bi so omonkonko di nsamoni bi ena ekokote fa na sangwaja fla na nkofo bi so se de ben de be yi o yate kamu betena honom kamu betena ma ye hwe ha na sangwaja fla nkofo aba be ye tutura se mo honom ana ma hwe de din woko ya mo fe Ghana police na nyambia mo nkofo no mgu social media no mudi nsem no kikanse hunu no ya chi wo mo ibisamo ya chi wo mo omo mgugu social media so mo tete kata ne hene na omo kanse hunu no ka de anim ni nyina etu foto ngofo ani edi atem no threaten nkrofo no sada na sangwaja flo nipa bi be hunu bia yanku no ya chi no Karim citizen ya chi no Wahili David ya chi no mama ba na rege ba akopɛ no ya chi no bunu we minister suma yema ye call nana jafla nua ba fie ekolutu honom no ya chi no ya ka ho asem abaya bam so nana jafla fie ya ma prosifo ko fie honom ya ka ho asem why na aka ho asem so nana jafla fie ya invading to the privacy oba obi fie be didwuma say ya ma no late ye bona sutire ono so fa bambafo anaso no so nya obi aginamu na da mpasa mo ye na maye no asem lutu honom na mo kwa akohwe obi fie sese bi odi boni bi na allegedly mo kohwe a nipa otifi oso ya bono dia na waye ya wo kobono boni be nipa otifi o waye wo bono bra ni sun wo kwa akohye ase hini fie na Sampa jafla na tankonya konti hine ene wo mo keka ho no makwa ha wo mo mahye wo mu fie wo mo adan ya wo mu titim eno aseme mo ba bi so atan me fie a mo asan refio makobro wo magu so adai Sampa die na samodia woje do ma hene die na woje bunu kingdom no wunya wo fi se bunu no Asante nsase bebiri ne wo ho ene ye take kingdom so a ye madom maboda to ho mfa mre wo se di wo mo so da enya adwuma na enya adwuma chena ba ku bi enyu ehia so se preku won so ti atachi no so jimi obi anya de wope e wo honom press conference say ya na maye mo na mo cameras ahodo e wo mfidi papa e wo ko jan gukurum ho munni mo boni nti da bia mboko jan tuntum na da bia mo ye da bia kokko na mo ye boni nti munkoswa na monye mukuruwa no kakra ebe kwa da be yema
obekwa akoyema obi anka hwe so nkyira ban no obi anytime obi anka hwe nkyira ban no tini edi asem na kwakodan court no kakran ye full court enhyehye ne namra no ye di so kakran say kuro ne so na mo so wo mpe no kuro ne kan da be so wo mpe no wanko sanche na sankunya kutankunya nso yanche ye hu nipa ye hu dom ya so ano wana so mpe no kuroma fo ne kan da be mo na mo hye kutupa so so nkofo fi suma so so nkofo fi doma so so nkofo fi hene edo mo ba honom be di nsenhunu kuroma fo no o mu nnim nsenhunu na chi ti mo ba honom a mo so adom fi ba bi na ba ho amuso mo pena kadia da so nke ko ye yi honom wa hu dom ani je no mani age yanko sie mponua hene hu se Sampa ni bi ebo otutuo obi tutuo obi ye bibi wo ho obi pamo atankonwa no o mo ko no so obi pamo wo mo obode ni die sefata no nananum nyina koye ekosi bibi kire mponua hene ko ka ekoja no kwan hu so obi pamo wo mo Sampa fo akasai na mo ka asema hye wo mo ano ama mo ho abeyahi kwa wanko won ne se won pesa basabasa ye besi fisa na Sampa frantin si Sampa wo bi ni nsehunu me yehwe no ye mo bi fa ne sanka no me yehwe no ene ye ma ne nko honom na nsehunu na akwa ankoba na obi anko ankotutu me yesu ya tubi ama bibia nsi ti de se na won trust mo onko ho ye pese ko mu ye banti ni obesi ho osi wo no ma ma se me di nsehunu yesu ya nhema mu nsehunu ne nkoso eye wo santi ye akosa abre muna muhu bida yesu hye de besi ani enti sana te dia ene won trase onko ye hwema metemo se bi ama de ye onu ye ne dia no won peso be se japade on peso be kamoji agu ye nye ne dia no wo se na ko oba won cha wade ase no wo kwa afuomu a otwa otu banchia onsi anan won che musumi sia nso na bode no anabanche na otwa ye ne mo no ne wo ko ne ye ja no nti oba bon wo kwa wade ase a otubanche wonsi anan wo ko na de ne de no ni so do no akasa wote ho no wade de ne de obesi anan fi so nimsa afebo obedidi mama ni kuru bi adi sa na ayemo ye tia wade paase